woniema miensa emanipa pese ye ho ye woniema miensa emanipa are frustrated okay. Are miensa okay yeah it's in the Bible yeah be 1 Samuel 22 me to me na me kire o se me number na gu ho no papa me dey problem be 1 Samuel ubi a be odi for Samuel ngoma edikan tie sa ne ma miensa we etre duonu mienu tichemu a eye baako no o se na David firi wakoi na odwane ko Abdulan abodan mu kwanim na ne nuanom ne naja fie nyina tiye no wasane ko ne nkyɛn na won a won ho akire won number 1 pause won a won ho ayire won a won ho akire won gina ho ede ya ne ho kire ye kaso bi ho akire na brother to aso emiensa okay won a won ho akire won ne won a wode di aka won a wode aka ne won a won re ahoɔ boss mawie oh sadia miensa we me kai 3 days today okay Wednesday ewura ba ko ba wasi papa me yanko bi de me ato kam 825 million o guarantee man and we dwane wasi papa me ni na di agro ya 90 over 14 solid years ya beda ni nua o jilong ano guarantee man o tua ja 3 months oko sa zadia na ba ekaba what is it but sanka ebra onene nam no ana odi akagina mu no ana osanya mo no ena ka onya wodifo bibisa sai ana mo say na mitu ebe wiem sai wa misa what is it but glory be to God obe pie manim no mi prove kira na niam miensa so onkoyo ye hwe de besi okay about 3 days to the other Wednesday and no pay no frame say you onko na frɛ no yeah onko na wadwane kwana fe de wa frɛ papa dabi o meji se wawu udi obi ka dwane opa akwasa ma no ne oboa me di de jaba just inquire of the Lord adwuma manipa sere adwuma manipa su but enya adwuma ne adwuma okay me say enya adwuma ne adwuma yeah obi a won adwuma oh ade e manipa bebre su ne me yonko to mobile phone Ghana problem ni o me yonko oton mobile phone okay enkomodiem ose ye to skawum me so ba kwaji loan me de akofa bi meton be de ba bi na ye ka enya ba ye na ye saade we na biti asofo bebre ye kansem hunu na ma me na yew ana we na yew ana we na yew ma me ka no krenchero ba bi alavu na du no you must know and understand the principles of God men ka se ba ye ni ho the baye is there but just inquire of the Lord bisase urade adwuma mi koye ayem adwuma that is number 1 okay but so bisa na be hu and me wura adwuma mu more because it will December yeah and then your adwuma for that obi adokoko 20 years ontimi twa one blog obi aye mindset adwuma 10 years ontimi twa plot obi the police 20 years ontimi sifie and you ka adwuma for na no den oka ho obi a cheda de 15 years one blog ontimi twa and you ka adwuma for oka ho and then your adwuma for that but be person be bisa say enti adwuma we ye no eye wadwuma ananya wadwuma what you say adwuma mani pasere we kesi aba manim abrante en ko ye adwuma February this year yeah
August wonya abosom say bosom nsia oye juma February August a car beda 710 million a car beda ho what will be cost no our soft market ansana awofu to anamon abebisa se papa ye ntini ma biase ye ba ne ntohwe tom na sa hwehwemu dead nam se mame me mam homework monko nam ko ye research ba bi abrante ne adwuma no abrante ne to so sei ade a chen mu samra omko bi se mu no sa abrante kan woni penum ana aboka ho ei ye be tode adwuma wura ne de adwuma na koja moti akomfo a day akola se papa a day ya nto de akola 10,000 you timi to de be 200 million 300 million a day say you to de 100 million obe pon no na ska 1,000 ayira uhu ba biafa unso anfa nto he sesi a ne me kwaso Ghana ni o edu kwasia da chapu dem ayema edu memne da chapu dem ayema ene fiada maslechi ayema but ye de enwuma na koja bosom da bi odi adwuma koja suman odi koja bosoma enwie oyie me ka kire ne ndi bra okoye adwuma nya daje hwehwem sa adwuma mi koye ebeboa anemoa uti bia se bishame ajaba number na gusu eye mumu number mi ya be kan se mi ya kire o yesi uti bia se bishame okay papa mpese mi bisa se wa kire mu se adifo ne wo mu nchichemu yeah ɛna sese menso minni mu nchichemu no ɛbɛyɛ dɛn na mahunu sɛ deɛ mekɔ ne nkyɛn ɔno ne the right person a wɔsɛ metimi bisa no mabra bɔ mu nsɛm ɛno ntile nyame oh God has a purpose for everything okay Awurade Nyankopɔn obutaye nti ɔde yɛ ba asompa since last year okay ɛnyɛ biribia o ɛwɔ butaye nti a obi atia me ba 2 or 3 months ade me nipa ka kire yɛ nyama 2 number 1 procrastination emoto ho but me fa blame no ɛyɛ church owom onji biribi ni ɛso biribi siwia da bi ɔsɔ ɔsi Ghana yɛ ni sɔlɔ ɔsi Ghana yɛ ni hali ka ɔsi Ghana yɛ ni menya politics o menya politics ɔtina Saturday obi kɔtɔ kaa sisi a wokɔ London a wokɔ Canada you pay 1.5 billion people are going where they get the money ye kase baby a ye den a ye nyante ase menya politician but those who know their God they shall do the great things jai dede no na huna dwuma ya wodia and do it what you say okay be Isaiah 1 verse number 19 make us am chairman for nyen koyenim me dey the jaba the spiritual professor papa madwuma gu brana me hwe me wo kumase kono enuyam papa me toma ye nto I don't want to hear in my ears Isaiah 1:19 was say odi fa Isaiah nwoma na ti baako chichemu ye dun kono no ose samope na mutia mo bedi asase no so nepa na se mo ampene na motu atua afena be sai mo what you say o kan English na ose if you are willing and obedient you eat the best from the land baba ya wasase we so ade amanipa ehuna mane eye ka ade amanipa eda ye na eya ho kire na ye de na ho kire no bae ene no so we bra je me dis Christo chi me ye beggar maka je me dis Christo chi e me yo sesrefo je me dis Christo chi enye mobo na on take yourself na say what you say na me ka tell what you solid them e kam me no what you solid them ayo why atade ese no da bi awrade anka ne sa
awurade anka sa and to kan Matthew chapter 10 ebra Yesu frɛ suafo dumienu no ye hwɛ ade ma wo ɔma wɔn ahofi so tumi yan kenkan Isaiah 1:19 or say if you are willing and obedient you eat the best from the land but nipa nka no kurenti okay and now the store ja obi baba no ogu store no na say we asabesi mazi last month mazi aye Kumasi mazi the man was elder and obi a store kese dia man omo ton spare pass okay engines nyina ka ho wo wura bi free western north na buy wabeto engine eriko ya 3 days ene na mfa e wo so ode ba ode engine buy obedu anwache be 5 to 6 okay no fa drop in the buy ode buy ya aja aduma wura mai e bo be 8 sada se belfo se bronsamo aduma wura no akasa na bantem okay obaya abrante na ba no se papa ma beto engine enane nansa me de koi me koi en amfa ti misade ya ba okay no se wan ho no se me ba mine say na se the manager no papa ko we invoice mu so a o se there be we ko yento engine bi a ti dey today yento engine not necessary times bi o mazi friend chatters or toy no and o ko chi ko pay bi toy de be to ho not any profit okay and the boy be 8:30 at the pie papa na man pick up oh the cover was a human nti akwase no office abom pa ye wie na adwuma run friend no was doing my branding was that he said nipa ba na doso abrante bo ama ne me na beto engine we 3 days today na adwuma bi san say o demand say inversion so eni ho yanto engine bia abrante ni gina we bia dawo sa nipa we yi na dia eye ho na ayo brunsam what you say on nipa nka no kre enne ade ma Ghana fo 90% isu se nyema nkoyi ye nka no kre nipa ni brade me di jaba me say me di ye problem papa me yare papa kam me papa me ye bibi enye yi okay me momo na ba na egu so no anadwe me pesa me try faith let me prove it through okay be ya hwehwemu me pon afre me papa me ye bibi enye yi me call last week a rabba ko send you 200 Ghana cedis obi a wa bie store mazi okotena wa ada ya to ade pa 100 cedis wa ji loan was up a month bi was 3,000 onya vim asende ye 200 cedis last week me pon ya no frɛ me na me say wura yade we o yade ni Saturday anopa Sunday wa market Monday was up ye to ade getting to 12,000 wonderful otiam sisi a momo number ni 0548 86 47 01 and the Ghana obia the loan na ye adwuma ba to ne ento what me loan me di jaba what you say eka o ba bia kenka ye no nyadaji bi ho 1 Samuel 22 verse 1 kan na we eka ahokere ani awerɛho saa nyɛma miɛnsa wei sɛ kamene wa wotumi mmɔ mpaa ahokyerɛ ba wotumi mmɔ mpaa awerɛhoɔ ba wotumi mmɔ mpaa mena meka kyerɛ wo memedie deɛ gyaba wode asɛ adwuma yɛ adeɛ ma nipa sere mesi anadwoi umɔmɔ nipa bi tɔ so mepɔn afrɛ me na ɔma na egu scheme so no ebi a wotie radio number ni 0548 0548 86
47 01. Papa mi didwa. Papa mi hu de me nyo. Papa ka mene me. Papa ma wade egu. Ade bi aye. Just ade bi aye side. We are sofo. We are nana. We are MP. We are minister. Nyama jinsamu. Run for your life. Me did a jabba. Odum nyame na de ma. I'm not evangelist. I'm not apostle. I'm not a pastor. But I'm a spiritual professor. Me de ye sunsu madwuma. Do to me enye ye. O condemn ye enye ye. Na me catch Bible school for no. Se we are sofo. Now members adwuma ya. Sofo e common new. Umre. Member kwatene dwom ya ntona de. Tie obia nim se wo wuo da ho. Everybody knows. Na adenti na okodwom na ya ntode ya do ani abre. Just ask yourself. And a dan who can rent a house, 1 room, 5,000 for 2 years. Aba, open flat, obi tuya 12,000 for 2 years. Now a jumanya 2 years. Aba sisi ya o. Enche. Usa kutuya fofo. Me di jaba. For ya chiku atuya. So pani outinin kai Dr. Alex Kwabena Jamfida, spiritual professor. O china aya memene da. Papa etnase ewo Kumase Kununum enuyam baby awo bia no bomoden na tie location ye ofaka ebia free Western North ofri Sofolai ebu akwa ofri sa akwa no so na eba bra besi wo Sofolai usi wo Sofolai abisa se ope Kununum car fa Kununum car na ka che mate ana driver ni se obesi wo Kununum enuyam yesi wo nuyam ho a junction na yebesi wo so na no wonsa nifa so obohu ni se efutu kwan bi da ho ya de kota dada na aguso bo modern na pagya wani tintin so papa billboard kasia asiwa ya tro so come and see bra na behwe Uniglory worship center udru sa billboard na sia wonsa nifa so bi obo se gata kasia bi da wa ya de covert agum ane ya de enua bridge agu covert no so fasa bridge no so bo se ya bia gate kasia honom na china papa etna na one nyame mma ede ahia anu nti wo haw ne amane bi ada wo so no bo modern na ne papa ni ahia wo china no pa na erade mfa ne so na enye watina nko tie me kwasiada eye glory service. Okay. Monday me ye counseling. Tuesday me office me ye counseling. Wednesday eye counseling. Yawada eye prayers. Okay. Friday eye spiritual university Bible college. Eye fiada bia awia no miensa na yesia ye bia school no ye bia last week. Okay. And then easy. Yeah. We are D4. We are apostle. We are nyami juma yeni. Yes. Blana be suya de. Okay. To inquire about the knowledge. Yeah. Ebe boy. Me de jaba. Anadwe papa me kasa for juma ho. Because a juma is good. Yes. Papa yen wi ade bi wa. We say everyone must knowing his or her work to do. Okay. Before you can say yes. Me twa so bia hu adwuma esese wo ye. Asofo nti o. Se wo ye sofo now members adwuma ya. Baba, wo kasa omfa. Yeah. Me say wo kasa omfa. Because ahotre manipa so ye den. Number 1. Seka ebeda so a ema waso ye den. Awire ho ebeda so a ema waso ye den. Na ni braba. Okay. Oh dear dear. Okay. Me did the jaba. The spiritual professor. Say asofo onye den because members ne bre. Tie obi ye sofo a. I was so pe odi hunu bi fa na damfo. Okay. Be Jeremiah chapter 3:15. Na ye nim komo ho. Me de ye problem. Oba no mansa. Oba onu wi. Papa o de to ha no afa fa ne bra. Obi je wo yere. Okay. O je wa saase aboso. O ton ka ye nto. O fie wo japa de o ton ye nto bra. Ni ni nkomo. Okay. E dey asa no. Jeremiah chapter 3 verse number 15. Ose na mema mahwefo sede makoma pe. Ose mema mahwefo sede mo de. Sede makoma pe. Na wodi hunumu ani nimde ayenemu. Wodi hunumu ana de. Ani nimde. Ayenemu. Ayenemu.
ye nipa yen ye manaduane pani. Feed them with the word of God. Okay. And we are number 1. Number 2, what's what they nimdie and ade humu na ha na hia no. Okay. Once maybe na me catch ro. Say be 3 years ago. Yeah. Na me kasa opem so FM. Yeah. Nti ahomache be na mo 4 to 5. Di me kasa we na lady ba ko frem so opam che ogina gate ho. Na me pie bae. Me bae a o se ne wofa abubu agu ho. Tie ni yo. Ne wofa abubu agu ho. Ja 2 is ontimi nsore. Okay. Nti me enko na me enko srem pai bo nye dey. Ema no. Na da. Yokoye omti alaba side ho. Okay. Ho ba bi omti. Fi kama bi ho. Yokoye na wura ho. Me kwato men of God. Nyamia sofo. Me kwato makoma gba 10. They are praying. Empire no thing. Tons or tons. Must easy. When you are talking about in Sambo pa, and easy. Them was soja. Them was soja. Kind of John dinner for them arms. Now I see me beside the Holy Spirit, the cost. Okay. And ye den and anabugu ye. Now I'm going to say, here, you trap it and tell me. Say 0-0. Now bomb is 1, 2, 3. Now say na either way. Now say obani. Now say ma member jobra. Me say asumasi on a bubu na negu. Egu ho. Na na to asase ma no fie mienu nie. Na na sa to ma nipa for 200 million. Sa na tie de a asofo mo pese na na to na mo mpa bo se nkotua kan ma sister no. Ansana na ho ato. Na ho ato no. Afikai empire edianio of Papa na chese empire no entimi nya adwuma at that time na. Empire betimi ayobati every door has its key. Yeah. Papa yen ready we. Every door approved bia with safwa. Yes. Me see sister back last month. Or see what mountains, you could not 10 days. Okay. Now, me say problem benti no call mountains. Or see, Papa, me so that ye be no be mother. Tell you, yeah, that is spiritual marriage. Na me say na okoba ye no etesai. Ajay. Tell you, or see okoba ye no. Wabetwa be 7 days. Okay. Na every be 10 days ikono. Hey. Odabia no ne sabeda. Wako mountains ba ye nyina akiri. Oba ye no within 10 days. Esanya sase bi. Hey. Papa mama ka no kranche tie me. O say asofo bebre be condemn niema. Enye wono o. The theology. Ye che nya say pie kwa. Ne de ba ko pe. Okay. Break and loose. Break and loose. Ba so ko chinchini. O sabe hwe ho. Ti so ba so oda mpan a. O sabe dey. Oba nyo no kwa na eba o. According to the word. But adea ema demons. Esuro eye niema 2. Okay. Number 1, righteous life. Three ni abrabo. Number 2, achiwade. Okay. So deliver no. No say ko ba dwaman, wa deliver no kran keye. O deliver no, o kotwa atro, wa deliver no kran keye. Achiwade. O deliver no, tieni o. O deliver no. No ko din sekura, kwana san be dey. Abeda ho. Sa de we na sofo ne ncheke. Deliverance obe deliver. As after 2 weeks. Na samba. Na saba. Because nipa ne te wono, make us we konkonsani. Okay. Number 2, abufuo ha no. Number 3, yenye no ho de. Just so oye ade bi na so committee pa. Ekwanya dey. Ekwanya da ho. Ekwanya da ho. Ade ase. Sadia went in ma e be deliverance. And so still people are struggling. Okay. Papa enwo ade me nipa su aye spiritual marriage. Esaya dwuma. Yeah. Last week me the quotation me to ja
bie Leviticus chapter 15 ɛsɛ yɛ adwuma sɛ bɛrima ebie adwuma sɛ bɛrima yɛ adwuma na wɔda na obi ne ne da na adwuma sɛe nti sɛ woyɛ adwuma wura na w'adwuma egu a nneɛma maako mmiɛnsa ɛma adwuma gu mese nneɛma sɛe nneɛma maako mmiɛnsa sɛ wo manager wo worker ɛwɔ adwuma mu ɔwɔ saa marriage problem na spiritual marriage na ma adwuma no kɔ fam ɛna sɛ obi yɛ pani ɔyɛ manager ɛwɔ adwuma mu ɔfa ɔbaa wɔ office ama w'adwuma kɔ fam yeah ɛna sɛ wo bia adwuma wokɔgye suma bi bɛhyɛ hɔ ɛkonte gya 2 or 3 years ama adwuma no gu okay ɛde asɛ no Leviticus yɛni nkɔmmɔ kakra Leviticus chapter 15 verse number 1 ɔse atifi asɛm no ɔse mmarima ho sene fi na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ monkasa nkyerɛ Israelfoɔ na monse wɔn sɛ ɔbarima biara a sɛ ne ho sene efi gu a tiɛni sɛ bɛrima sperms ɛbɛgu ho wobɛda anadwo o sperms ɛbɛgu ho okay na ho sene no nti ne ho nte adeɛ sɛ yɛ adwuma baako no spiritual marriage yɛ deliver bi ebi akɔ fasting yɛ deliver bi and so still ɛyɛ dɛn ne samba ɛno na asɔfoɔ no adwene nkɔ hɔ na meyɛ lecturer to ɔsɛ mekyerɛ wadeɛ wo deliver no wie a yɛwɔ akyiwadeɛ bi a yɛde ka no sɔfo no nim ɔbɛkɔndɛm kɔde nim deɛ ɔfam ne kyɛ sɛ ɛno no ɛnyɛ mpaebɔ no a de deliver no nko a na ɛbɛma ne ho atɔ no dabi yɛwɔ akyiwadeɛ bi a wode ka no ɔnsi ne nkyɛ biam papa woyɛ spiritism masua adeɛ 14 solid years meda me nyame ase papa ɛba spiritism woboa ɛba demonology woboa ɛba deliverance woboa wate aseɛ akyiwadeɛ yɛde a nso wonim because ɔkɔ theology ɛne yɛakɔkyerɛ no hɔ kakra na ɔde tu ne ho so divine minister na deliverance koraa no wonim deɛ wɔm onim deɛ wɔm baba memeyɛ lecturer for spiritual menya adagyeɛ sua deɛ ɔte aseɛ because wosuo sika yi ntimi nsua deɛ yeah woka kyɛ sɔfo twa plane ticket kɔ South Africa kɔsua deɛ 1 year ɔbɛtiam sɔfo kɔ London kɔsua deɛ 2 years ɔbɛka sɛ ɔni sika so wobɛnya sika tɔka adam yeah ɔte aseɛ memede deɛ Jaba the spiritual professor onyame nim deɛ daakye mɛyɔ nti na ɔsi sua deɛ papa spiritual marriage egu adwuma egu awadeɛ sɛ bɛrima da na sperms egu fam ohun ayɛ fi ɛmpa ne kɔ ada so kɔsɛm ne wɔde asɛm hɔ okay metoa so afiri verse 3 no ɔse na deɛ ne ho sene fi ne honam no ɔse na deɛ ne ho sene fi ahosene no mu nie sɛ ne ho sene fi ne honam anaasɛ na ho sene ma ne honam ano si a ɛyɛ ne ho egu ne ho fi nnayɛ biara a ɔbɛda soɔ no ɛmpa no nnayɛ biara a ɔbɛda soɔ no nso agu fi saa ɔbarima no ɔmfa nsuo nnware na ne ho nte kɔsi anwummerɛ sɛ woda wo yere ebi yɛ no wo bɛrima no ɛmpa na moda so no papa okay na meyɛ deliver minister na ɔbɔ ne ho mmarane meyɛ deliver minister woba yɛbɛ deliver yɛ deliver and so still nkurɔfoɔ berɛ ɛnɛ Friday kɔyɛ ɔna ate ase ɛbia yɛ ma ɛdu Monday kɔyɛ agya hɔ ɛdu Wednesday kɔbɔ hyɛ kɔyɛ ade ɛdu Friday go to Mopa and so still people are struggle memedi deɛ Jaba memɛka no kora kyerɛw
me say support to adwuma no me dey ye problem papa obi ba bisa say spiritual marriage ya kan wasem e de ben na de sa de ne ba aye niema bebre na de ba lady ba ko bai ni de ne say of a sika of form of a jet 10 series of form and the marriage spirit okay anya bete o of a de of form ne de no ebi won so odware anajo okay efi ankonwa wom efi abosum wom utiminya wodresen utiminya ensuo madware utiminya because sasade ne yawa unyuma sai babra boye nwono because sasade ne ba wa kwan mu a was no prosperity yeah lady ni boss papa oye nurse ni wonya 30 years or 31 be man say ne peda yeah be man say ne peda oba ye no papa me kire ne say faade we fa kan we ho me kire ne ma mienu ti o me se me ye dai me kire na de mienu okay ba ko ye ntwoma kokko ba ko de me kire aye kwan ho okay o yes I dem 3 days and not ya wade ase what you say and I'm your driver minister papa sunya de tin ya be spiritual bible college sunya de be sunya de masa now hey I was so wasubie I was so wani bie we driver minister wasumie demon na o pamono no o twen wo baba me nkwa wan we o me de ye problem be ya hwehwemu papa madwuma gu na me hwe the costs papa me ton aye nto na me hwe the costs because so die no bi no da and the disgrace ebreo okay and the promise and fail ebreo and the car ebreo and the ahokyere breo and the awerho breo aden na wo ma na ya solid de yenko ba bia na ya solid de papa ma me ka no kran kire one way ya obetra church mu ababrewa obetra siesi mu abakokora obetra pentecost mu tuye ka kwasu wuda na me ka kire asase we papa ade ba ko ehuniye so de kana wu a umatua okay e wo babrum wo de kana wu a yes ensign wan ka kire o ti se wan mo bra yie abrante ba ko papa me bibi enye yie ye ye hwemu no o papa no de ka no wuye papa fa sunsuma se me di de jaba me say me momo number ni 0548 86 47 01 twebi to so me pon ya frɛ me papa ma support ye ntwabo de obegu no na betwa okay papa ye hwe ade we Nigeria bisa obi onim Nigeria ye mfa saase de wo fom Nigeria me na me ka kyerɛ wo Africa omanya ahomoni wom pai Nigeria number 1 because escafo hopa ye mfa saase de ubetuma ko pie sika so pe bia be more than $2,000 ego obi amfa opa fa with this second over than primary obi no ko sesi akoto ne fie bisa opa bie fon la tu Ghana had a Christo ni nam no obom paye erade ma memfa sika ani how what you say ani how ona de to ho me bisa o eye ni bre me see obi akọ Nigeria bi atie me yemfa sase de o Lagos Kano just Nigeria yemfa sase de ho oba dan bibi sesi ya obi du kwato ne fie betimi ada ne bayre yeah alaji bi du ko sesi ya wodu fia no de bodu aboso 1 2 3 we fisika ma no o si baba we be so sua sunsuma de a nyadaji ko Nigeria ko di 2 years ne ko sua de yeah me di de jaba baba ya sua de o spiritism timi frɛ hu mi pa ba masa o bibi di agoro me ade mani pasere eya treni abrabo okay ade mani pasere ba ko eya doye
Giving. Papa yen wi ade we ene wa adwuma mi bisa se enti onyankopon timi se obi adwuma na. Okay. Onyankopon timi se obi adwuma. Ana. Yes. The onim sunsum asem no. Obeka say what? My Bible nkasa. Okay. Ma wonya. Wabi. Be baby na mention what this is here. Be 2 Chronicles chapter 20:37. Yenin komo. 2 Chronicles. Ubia biesa no professor nenam. Emi say no obi lo to paper no. Me meka no crash no. Second, yes, be all. 2 Chronicles. Chapter 20. Wabi. 2 Chronicles chapter 20, verse number 1. Verse 37. Verse 37. Edu. Dabi. Oni anko Jeremiah ho. Jeremiah mam sisi Fast. Jeremiah 20:37. Ma honya ha. Na ye nim komo kakra ho. Me did the jaba. Another be the 2 Chronicles chapter 20:35 no. 2 Chronicles chapter 20:35. Okay. Braso samuma etosu mienu. Ko. Antichemo eti eduonu. Antichemo eye eduasa enum. 35 ma honya nam time. 35. O say na eno achi no. Yuda hene. Obi anti o. Wase na no achi no. Yuda hene. Yosafat. Ne Israel hene Ahazia. A odi nsamone no. Pamai. Na one no pam se wobeye ahyen akotazes. Na wopempam ahyen no ezon jeba. Na dodo waba Eliza a ofri Marisa she Yosafat hon kom se. Yosafat hon kom se. Sa woni Ahazia apam. Sa woni Ahazia apam sa. Erade asai unyuma. Erade ayede. Erade asai unyuma. Erade ayede. Wasai unyuma. Ani verse. Ani verse 37. What you say? Papa, ade many person adwuma ba kon are working together. Yeah. The so be adwuma. And as one will become be adwuma. Okay. Enquire of the Lord. Hwe nyame se adwuma no. Let's just say enya bibia na bronsam ye. Dabi. Won say yensua de o. Nyankopon wo demon so a osoma wo. Munkoya de we. Because a Christopher ya dwene se biribi boni bia si a enye Nyankopon na yo. Na dabi o onye omo o. Won say so ni ko theology. 1 year, 2 years. Theology. And theology nso no. About 70% the church no. Ya kwache the church no ho niema. Oh, okay. But nyada jisua the research. Yeah. What you say? O se woni Ahazia apam. Se woni Ahazia. Awurade asai unyuma. Awurade asai unyuma. Abrante ba ko ba oton paboa. Isu ade ka 1 billion. Oni ni nua ba ko ka bom na ton paboa no. Odi sumba last month. Because the neighbor before. Obra no ko repu obi. Anya boni dua. Ya domino. Tamo ye adwuma bi enye yie. Omo mi enu ka bom na ye adwuma. Ene ka, sade bla na dwane. Se ka over 1 billion abeto abrante so. Mimi di ejaba o papa. Awurade mama ni we kwatiri. Awurade bie maso. Wo ye sofo, wo bie church egu. Bra ba hwehwem. Wo ye elder. Wo paja na jiegu. Bra ba hwehwem. Hwehwemu nya bone. Okay. Just about timanim. Mehwe di kudie ntia e ma adwuma ni gu. Yes. Aka me just 5 minutes pe. Me dey problem. Otina no pa, me tenase. Otina. Okay. Me wo Kumase kronum enuam. Sunday a glory service. Papa me dey problem. O so dai na udidi, ya de yom pa so da. O so dai na obi ni wada. Da bia ba seredi. Obaye mo bo. The entire Ghana Christopher baby, there be a deliver one. There be a deliver one. You try fast and mobi, your body deliverance, your yen day, and so still.
problem solve papa bra na men kire wa chiwade fa ka no. Okay. Yes. Dreamers na chi no. There's abomination. Okay. Because we just spiritism. Who be on the chiwade? Tieni o. There was spiritism. Yeah. Baba, but me afra more than 10,000 them must see ya. Ahom. But me afra more than 10,000 them must see ya. What you say? Yeah. Who be on the jumoye? Be on the jumoye. But ne die hiani. Die hian so be nyam kwaje. Yes. Me die you problem. Papa ma jume gu e ka meneme. Papa mi so mana ye ka. Be ma re ba no ko. Me awura ba ko. O de mema mako 7. O tiam sesi ya. O makro he ya. O de mema 7 akofia kotia. Tieni o. Oba counseling. Nam se awura. O su. Nam se nsu me kira wa haban. Obi tie mi ade. Me kira de. E ka me nko a ka sofu bia o liberty. Me nya hoye a. Okay. Ghana pa mu ya hoye a asofo. Okay. Asofo mum. Omo ya condemn asofo. E ya hoye a because we nya sa dom no. Ti emfiri nyame. Emfiri nyame. Emfiri ni papa. Efi ho. Ni dia efiri nyame. Ade ase. Na obi dia ne dia emfiri nyame. Lady ni bai, mama mpa ya ma no. Me chance anti bonto. Uni bonto. Yeah. Emu kamu mienu. Enfa nsa ni botom. No ma be ma ni bi. Enfa nsa ni botom. No fa nkwache ya. Nyame ya duma o kira na wotwe obe yo ba no ho ade. Okay. Papa, no obi be bisa se enya abosomsem. Aye nimidie ni Kristo ni. Tie, wana ba habai. Nyankopon. Bible si nimidie a me man ni enti. Okay. Wayira. Odi ase. Ye bre me sister ba ko wonkenan. High fever. Mama mpa ya ma no. Me mom tinto si ahaban. Ene ye posa na re so no. Ateko. Ya chichi ya what? E ko be more than 1 month. Mama mpa ya ma no. Ento si ahaban eye nature. So bi adwum kana tinto si ahaban. Posa 1 days. Eno ano no. Eko. Ajaba private number ni eje. Me se mi momo number and be to so 0548 0548 86 47 01. Me private number ni e. Isa your WhatsApp 0201 42 43 11 0201 42 43 11. And I'm a private ekuta me afre me am no bekasa vis-a-vis 0207 666 2 66 0207 666 2 66. We did a jabba. Ochina is to present your case before God. Papa e come me. Papa bibi a meso bi enye yie. Papa madof we enye yie. Abrante ba ko ba no don toast. Me chera de keke. Okay. And never se papa nyame srawo. Da bi asase na koye so adwuma no unim tumi a waso. Onim. Odifo ba. Odifo. Ba bi a wa bi church unim tumi a wo ho. Tu anamo na me nkyere wade. Onyame atemade number 1. And I'm a sense de. We yes soon to be a quantity. Okay. Yes. Odifo be a quantity. What is Moses Nakola no wine? Joshua. What you say? Okay. Elijah Nakola no wine. Elisha. Maybe your free TV so